Abusuafoɔ, yɛama mo adwo, ama mo akɔ abɛbrɛ so sɛ ɔma mu ne ama wodɔ bi so nsɛm a yɛaboaboa no anwummere yɛba na yɛde ba bɛsom wɔ Sompa Television so. Sɛ woteɛ nka wɔ Bono ne Afoma ntam no mu a, aha yɛ Sompa 98.9 FM. Sɛ wɔ Bono East mantam no mu a, sɛ yɛ Tɛkyima no, sɛ yɛ Nkoransa, sɛ yɛ Kentampɔ, aha so so ɛyɛ Sompa 90.7 FM. Ɛna Asante mantam no ne mpɔtam nyinaa, Sompa 93.1 FM. Wada me nti anwummere yi yɛkaseɛ ne sɛntene gye baabia nsɛm no yɛde ba napɔ so napɔ so nie. Mampanin dada John Dramani Mahama kyerɛ sɛ ne 24 hour economy no a wɔso wɔde ba no, obi bi a obɛgyina baabi akɔka saa sɛ wɔanwene ho ansie no na wɔyɛ ano onim deɛ wɔkɛkɛ biara. Dɔm kuma yɛ wɔ mmarahyɛbadwafie nso de aba yɛ wɔn mo kyerɛ mu sɛ wɔn ani agye paa. Nneɛma bɛyɛ sɛ 21 a na wɔn hwɛ sɛ aban no fa taboɔ nto so sɛnea yɛbɛyɛ bɛtumi akra de abɔ ɔman Ghana mu no, adeɛ no aban ayɛ ama wɔn. Yɛde bɛkɔ CPP amanyɔkuo ne gya dam na ɛnɛ ɔmo Council of Elders mpanimfoɔ aba abɔnten abɛkasa de afa deɛ ɛkɔ soɔ ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu. Ɛwɔ Ghana sɛnea tete apra pansam na ɔman no yɛhunu yɛn ho ano nyina da gyina NPP amanyɔkuo yɛwura John Dramani Mahama ɛna de asɛm yi to dwa. Na adehyɛ wɔ Ofori Kurom abatɔ mpɛsua so, abusuafoɔ, nnɛ wɔyɛ kyerɛ ɔma yɛ nya asɛm ketewa. Ɔmo yɛ ɛyɛ ade kopi a ɔmo ampi fie ɛka kyɛ ne sɛ ɛkwanfo paa emu fo ɛna wɔn ɛnam so wɔ Ofori Kurom ɛne ne mpɔtam. Ɔnomonyafo Samuel Atta Mills ɛde ato ne manfoɔ no anim sɛ wɔbɛyɛ deɛ wɔbɛtumi biara sɛnea ɛbɛyɛ a ɛyɛ nwomasua ho nsɛnsɛm so emu ɛbɛpagya. Ɛna IMF mpanimfoɔ so so de ato dwa sɛ baabi a nneɛma ɛkeka kɔ no deɛ, ɔmo wɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ ɔman Ghana sikasɛm no ɛnam kwan papa so a ɛyɛ yie ba. Afoforɔ bi ka weinom ho no, yɛaboaboa no nyinaa no a yɛde bɛso mo sɛ no mmienu nsia kaseɛ bɔ. Yɛmfa seda ɛma 21st Clinic, wɔnom yɛ sciatica expert paa. Mizo Drink ɛne Miza 5G, wɔnom nso ɛka ho bi. Three Herbal Center, wɔde Three Core capsules kokoma setɛduro no ɛtaa yɛkyi. Ɛna afei Express Group, yɛsɛ yɛde woto faa ɛde wakɔkɔsi buroni kurom o, enti yɛ na wode wo ho agye mu bi. Wei no nnwumakuo a Nyame adom so wɔn adom aboa yɛ a yɛde ɛno no nsia kaseɛ bɔ yi ɛba abɛsom. Akosua agye wɔ akɔdeɛ boaten ɛne me din mene Nana yɛ ɔbɔ amale bi aboga. Ɛnsɛm no nie. Abusuafoɔ, yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri Ghana yɛ sikasɛm no ne ntotoeɛ ho mɔmɔ no tua sɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo no aban de ɔma yi akɔ akɔhyɛ IMF foɔ nsa sɛ ɔmommoa yɛn ntoto yɛ sikasɛm ne ho mpemprawadeɛ ma yɛ sɛ bɛyɛ na ɛbɛfa no yɛ apese ne n'adegedɔn papa bi afira. Na emu anamontuo ne nhyehyɛeɛ a IMF mpanimfoɔ de ama Ghana aban sɛ ɔnni soɔ no, ebi ne sɛ bosome bi anaasɛ afe biara no, IMF mpanimfoɔ bɛtwa sika bɛyɛ 600 million Ghana cedis na wɔde aba bɛhyɛ Ghana economy no mu na aboa mu yɛ sikasɛm atoto yie de ama yɛn. Na ɔfa a ɛdi kan no de kan aba. IMF sika no, ɛfiri mmerɛ a Ghana aban yɛ n'adwene sɛ ɔde ne ho ɛkɔ akɔfam IMF no, wɔn agye tom sɛ wɔde bɛyɛ $3 billion ɛna ɛbɛbrɛ ɔma yi aba abɛboa pagye sikasɛm ama no agyina yie. Na enumuo no, wɔn ɛyɛ so wɔbɛkyekyɛ no kakra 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 kakra. Nti nea ɛdi kan bae, $600 million yaba. Na yɛtɔ so mmienu ɛna sɛ Ghana yɛn nyinaa yɛne da kwan sɛ IMF mpanimfoɔ ɛde ba abɛdom ɔma yie na aboa ma yɛ sikasɛm atoto yie ɛde ama yɛn. Ɛnam so ma IMF mpanimfoɔ de ato dwa sɛ ɛwɔ mu sɛ sika no fa a ɛtɔ so mmienu no nya mbɛduru deɛ, nanso ɔmo hwɛ ntotoeɛ a aban ɛde agu akwam ɛne sɛnea ɔman Ghana yɛ sikasɛm esi ɛkɔ no a, wɔn ɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu sɛ ɛpagya ɛhemba ɛkɔ n'anim a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔbaa panyin a ɔhwɛ ne amansa di nkɔmɔ ɛma International Monetary Fund adwumakuo no, maame ɛyɛ Julie ɛyɛ Kashok, ɛna ɔde saa nsɛm yɛ to dwa wabra a na ɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ nneɛma pii no a ɛna IMF mpanimfoɔ de ma Ghana ban sɛ yɛmfa ngugu akwam ɛma sikasɛm nyina yie mfa ma yɛn. Na ɔfei n'ani kɔtwa wisi a na ɛwɔ ne ti asa ntam wɔ pepe sɛ gyaare bɔɔbo na ɔde hwɛ na ɔgyere n'ani hwɛ nneɛma a ɔhunu sɛ ne kwan a ɛna aban no ɛnam soɔ no a nneɛma ɛtoto yie ɛde ma yɛ sikasɛm. Ɔmo wɔ gyidie ɛwɔ arehyɛ mu sɛ baabi a yɛnam no deɛ, sikasɛm no kɔ a ɛna ɛbɛkɔ yie ɛde ama yɛn. Awura ne nsɛm a ɔde ɛto yɛn anim kakra ni. Update on Ghana. The authorities' strong policy and reform commitment under the 3-year, 300 billion, 3 billion, sorry, $3 billion program with the IMF is starting to bear fruit. There are signs of economic stabilization. Growth in 2023 has proven more resilient than initially envisaged. Inflation has come down, and the fiscal and external positions have improved. Moreover, exchange rate volatility has declined. On October 6, 2023, our IMF team reached a staff level agreement on the first review under the program. And once this review is completed by the board, Ghana would have access to $600 million in financing. Abusuafo, wei ɛyɛ ɔba panyin a ɔhwɛ ne amansa di nkɔmɔ ɛma IMF ne yɛte ne nkɛn. Anansa ntam Ghana aban de bɛto dwa yi a na wɔkyerɛ sɛ nneɛma bɛsɛ 21 bi wɔ hɔnom, wɔnyɛ adeɛ a aban no bɛma kwan biem ama yakra ade aba ɔman Ghana emu. Ne nyinaa no akɔ akɔgyina sɛ wɔsɔ ɔman no yɛbɔ yɛn ho so na saa nneɛma no nyinaa yɛankasa yɛtumi yɛ yɛ adeɛ kɔba no saa no a, Ghana bɛsan so afa ne ntoma pa deɛ afira paa. Ɛnom wɔ no na dɔm kuma yɛ wɔ mmarahyɛbadwa fie sɔreyɛ ɛbɛyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudi a na wɔn kyerɛ sɛ ɛkɔba no sɛ ɛbɛha adwene san so ɔman no yɛn ho nya nso yɛn akwankorɔ saa, nti aban no nya ntoboaseɛ, wɔntwentwɛn ne nan ase na sɛ mpo sɛ nka bɛtumi a, saa adeɛ no a wɔpɛ so ɔde pa no, wɔntwe mfa nsensɛn. Ɛnɛ yɛtete biribi sɛ Ghana aban atwe de asensɛn yi a anam so ma dɔm kuma yɛ wɔ mmarahyɛbadwa fie wɔn de krataa apie dwa. Dr Cassiel Ato Forson, wɔno ɛna ɛyɛ minority leader yɛwɔ mmarahyɛbadwa fie, ɛna ne nsa hyɛ krataa yi ase a wɔda ase akyerɛ sɛ Nyame anim ni, wɔn mo bo atɔ wɔn yie paa sɛ wɔn mo asɛm wɔ ada ne dan nyinaa na wɔn mo ka sɛ nneɛma mako mako 21 ne akyerɛ yi a aban no mpɛ sɛ yɛbɛkra de aba ɔman Ghana mu no, deɛ ɔhaw bɛba na nnɛ yɛ aban no atie na sopamuo no yɛ adeɛ a wɔn bo atɔ wɔn yam na akɛwɔ bi ama. Ɛnɛ yi NDC amanyɔkuo no mpanyinfoɔ nso ayɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudie. Lawyer Sammy Gyamfi, wɔn na gyina sempie so a wɔkasaeɛ ɛrefa saa nneɛma kɔ yi ho nsɛm sei ɛna ɔkan. Ɔmo bɛkɔ mmarahyɛbadwam na aba bɛyɛ mmara. Na abusuafoɔ, sɛ saa mmara wei yɛtena ase de yɛn nsa hyɛ yɛn dam nifa mu ɛyɛ ahwɛhan ɛma ne bɛyɛ mmara a ɛwɔ Ghana ha, ahokyerɛ ɛne abɛdidi a yɛde ba bɛto ɔmanfoɔ so no, ɛsɛ w'ani. Nipa a saa mmara wei ɛbɛgu wɔn adwuma, ɛsɛ wɔn ani. Nipa a saa mmara wei ɛbɛma wɔn ano aduane abɔ wɔn, ɛsɛ wɔn ani. Nipa a saa mmara wei ɛbɛsɛe wɔn nnwuma, mmara wei katahyehyɛ, porɔyɛ, dwiri kankan yɛ de bɛbɔ ɔman Ghana mu no, ɛbɛkyɛn kalabule mmerɛ no katahyehyɛ ne porɔyɛ a ɛko tia ɔman wei mpuntu. Ɛno nti na nnɛ yɛn mmarahyɛbadwafoɔ a wɔka ndifoɔ ɛyɛ Dr Ato Forson, wɔn agya ne ho biribia hɔ sɛ ɛko no wɔn ako biara deɛ wɔsɔ wɔn yɛ biara de ko tia mmara wei, wɔn ayɛ biara wɔ mmarahyɛbadwam, but ɛho ahia sɛ wɔn gye brɛ ɛne mo nsɛmtwerɛfoɔ a mo na mo ka bi a ɔmanfoɔ nyinaa te, mo na mo ka bi a ɛwɔ mu no, wɔn ne mo bɛdi saa nkitaho wei na yɛkyerɛkyerɛ nsɛm bi. Abusua, wei ɛyɛ lawyer Sammy Gyamfi, wɔno ayɛ national communication officer de ma NDC amanyɔkuo no, ɛne yɛte sɛ wɔkasa de afa nneɛma mako mako 21 ɛnɛ yi Ghana aban na nka wɔn mu si gyinaeɛ sɛ wɔn de wɔn nsa ɛreba abɛto so. Yɛgu so ade mu wɔ NDC amanyɔkuo no mu, na frankatufoɔ de ma NDC amanyɔkuo no mu ɛyɛ yɛwura John Dramani Mahama, mampanin dada John Dramani Mahama, na bɛɛ nansa yi ɛna ɔde nsɛm bɛto dwa sɛ ɔdomfoɔ yɛ n'adom ɛma ɔma yɛ saa so ada ahyɛ ne nsa bio sɛ mampanin a, ade a ɔde bɛba na apagya ɔma yi sikasɛm na nam so ama mmeranteɛ no mabaawa anya mu adwuma yɔ ɛyɛ 24 hour economy a ɛnkɔyɛ nkane tete hɔnom tikya kɔ abota berɛ so a na mekɔ afie akɔbi gɛs a na meyɛ guest SP wɔ hɔnom no a, yɛse adeɛ sa a na asɛm asa, nti yɛn nyinaa yɛkɔ akɔda, na mmom awia ne pie anaasɛ adeɛ kye a, ne yɛn nyinaa sa so abɛgu mmɔntene so ne yɛbɛpɛ yɛano aduane no anadwo nyinaa, ebi kɔda no na ebi nso so ɛyɛ adwuma sɛ bɛyɛ na ɛyɛ mmeranteɛ no mabaawa dodoɔ no a wɔn awiewie sukuu ɛnɛ nam bakyekyere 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 no, wɔn ebɛnya adwuma yɛ na wɔn ankɔne nam saa. ama nsa a ɛnyɛ adwuma no, Kwaku Bonsam akɔ akɔma no bi ayɔ. Na saa nsɛm yi a wɔka yei, nnipa pii no akasa de afa ho. Ebi kyerɛ sɛ ntɔ asom papa, na ɛno na wɔne adwumawurafoɔ akɔ akɔhyia wɔ Nkrapompene mantam mu. Wei yɛ Ghana CEOs Network Business Cocktail na ɛkɔ soɔ na wɔkasa na wɔkyerɛ sɛ obi biara a ɔbɛgyina baabi na waka sɛ ne 24 hour economy no a wɔso wɔde ba no wannwene ho ansi, wannwene ho ankɔ akyire no na wɔyɛ a no ɔnim deɛ ɔkɛka biara. Wɔtenaa ase kɔdaa sumiiɛ so faa pran paa na ɔde saa nhyehyɛe wei bɛtoo Ghana ma adehyeɛ anim no, Mampanin dada John Dramani Mahama. Ghana must work more efficiently. The restless quest for efficiency to solve our financial and unemployment problems is why I have emphasized that more than the traditional and regular methods of economic activity would be needed to revitalize this economy. My next administration, inshallah, will pursue projects and programs to transform Ghana into a fully fledged 24-hour economy by optimizing available resources. The 24-hour policy will be anchored as an economy that runs around the clock with a three-shift work schedule in many sectors. The intent is to transform Ghana into first a self-sufficient and then an export-led economy. To be clear, we are not creating a command economy with centralized planning. Planning. That would be at variance with our social democratic principles as a party. Ghana must work more efficiently. The restless quest for efficiency to solve our financial and unemployment problems is why I have emphasized that more than the traditional and regular methods of economic activity would be needed to revitalize this economy. My next administration, inshallah, will pursue projects and programs to transform Ghana into a fully fledged 24-hour economy by optimizing available resources. Abusuafo, wei yɛ mampanin dada John Dramani Mahama Gonja de se kronkron a wɔte gyata nwoma so ɔpere ɔsoro wedeɛ ɛna yɛte ne nka no. Ɔno a ɛna etu frankaa ɛde ama NDC amanyɔkuo ne 24 hour economy ɛna ɔkɔsi adwumawurafoɔ a na ɔrekyerɛkyerɛ mu kakra de akyerɛ wɔ mu no. Ɛfa baabi no, yɛwura John Dramani Mahama toa so kyerɛ mu sɛ nyameɛnom nokwasɛm ni, wɔman no ahokyerɛ pii no a ɛnam mu yɛ mu sikasɛm akɔ akɔyɛ pii nso biribia wɔ hɔ yɛntumi nka ho asɛm pii no yɛ ade a NPP amanyɔkuo no wɔma dawuroma ɛna ama naba no saa. Wɔsɛ mmerɛ bi a na ɔte akonnwa soɔ no na nneɛma ɛkɔ yie, ɛwom sɛ na biribi kɔ akyewakyew deɛ, nanso so na ba no sikasɛm deɛ a na Ghanafoɔ bɔ n'aba so paa sɛ wabɔ ne ho mmɔden, sika wɔ kurom, nkurɔfoɔ nya sika de gu wɔn bɔtɔm ne adeadeɛ a. Nanso ɔbaa bɛtena akonnwa soɔ no, asɛ sika no wankasa koraa bi ni hɔ, nti da no da nyinaa no ɛmogya na ɛpram Ghanafoɔ yɛ a no nyina da nkɔmmra NPP amanyɔkuo ɛde mu ntintimman. And hinder their competitiveness. The economic crisis has ravaged all of us. But as business leaders, you have a deeper appreciation of the current situation. And when I paraphrase Bob Marley's song, he says, "Who feels it, knows it." You feel it and you know it. However, for the sake of Ghanaians and the future of our dear country, we cannot allow the status quo to continue. We know that this current economic situation is self-inflicted. As the flag bearer of the National Democratic Congress, I've put forth several proposals to ensure that the economy is returned to a stable footing and that economic activity is expanded for job creation and growth. I've committed the future NDC government to stringent enforcement of prudence and fiscal discipline in public financial management. Government expenditure will be cut and streamlined by significantly reducing the number of overlapping agencies and amorphous creations of this NPP administration. As I noted at the last year's event, we cannot fail to learn from the current economic catastrophe. This crisis shows that there is no substitute for prudent financial management. Ladies and gentlemen, we are faced with a triple helix problem that threatens the stability of our democracy, namely a financial crisis. Abusua no, yɛte ne nka yi ɛyɛ Owura John Dramani Mahama, Ghana man panyin dada. Wɔno akora yɛ yi wɔwerɛ ne mu sɛ Nyame yɛ adom a wɔbɛto frankaa de ama NDC amanyɔkuo no. Abusuafoɔ, yɛmfa mo mfiri mampanin dada John Dramani Mahama Gonja de se kronkron a wɔte gyata nwoma so ɔpere ɔsoro wedeɛ natena yɛi na yɛmfa mo nkɔ CPP amanyɔkuo no mu. CPP deɛ, mɔmɔ no tua sɛ Ghana mampanin a ɔdi kan, Ɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah, ɔbɛnim twerɛboɔ a yɛde ahɛsoɔ gye ne tata de so agɔm papa na amanyɔkuo a onyin sɛ n'abosome nkron ɛne push kyem Push kyem saa wo no to asase yi so amanyɔkuo yi ma wɔn yɛ akatere ɛso da bia mu ntɔkwa saa ntɔkwa saa wɔ party no mu. Na n'ano na ɛbɛtɔ dwa sɛ National Executive Council a ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu nyinara de wɔn adwuma ato hɔnom. Ne nyinaa yɛ sɛ ɛberɛ a na ɛwɔ sɛ wɔyɛ ntotoeɛ kɔto aba kɔyi mpanimfoɔ foforɔ no atwam. Ɛno nti party no nhyehyɛeɛ ne wɔn mmara mu no, na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ yi a ɛtete hɔnom no, wɔn nsɛ mfata sɛ wei frɛ ne ho chairman na wei kɔfrɛ ne ho secretary na wei nso so kɔfrɛ ne ho ɛyɛ National Youth Organiser de ma party no. Obiara mfa n'adwuma nto hɔnom. Wɔbɛyɛ meeting wɔ Kumase ɛpam mpanimfoɔ no nyinaa. Na abusuafoɔ, adeɛ kyeeɛ a, Council of Elders a ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu aba abɔnten de aba abɛto dwa sɛ kwan a wɔfaa so frɛɛ meeting no wɔ Kumase pam party no mu mpanimfoɔ no amfa mmara kwan so. Wei yɛ Vice Chairman de ma Council of Elders a ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu, Ɔpanin Christian Yao Ziga na ɔrekasa yi. Na yɛnkɔtie ne nsɛm a wɔde ato dwa. Were done without proper procedures. First, for any such meeting to take place, agenda must first of all be given to all who are going to take part ahead of time before we reach there. That meeting, no agenda was given. And we were all wondering whether the agenda was going to come. But eventually, no agenda came until we went there. And just at the time we were to start, people started distributing the agenda of what we were going to take about. And that was a big surprise to all of us. But we had the patience to go through it. Then the second thing that happened was that we went through a number of the agendas that we brought, and as a surprise, it came out that we had one of the agendas as the taking off from the chairperson of the city, removing her from the office. And Nti wei yɛ Council of Elders ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu wɔn titenani abɛdi akyire, Ɔpanin Christian Yao Ziga ɛne yɛtee ne nka no. Na chairperson, chairwoman ɛde ma CPP amanyɔkuo no, Nana Akosua Frimpɔma Sapɔn Kumankuma, ɛso so de bi sɔ so sei. Na yɛbɛyɛ what is right. Eti na mmom NEC no, I've brought it to a close. Na mebu sɛ mebɔ mpaeɛ na meyɛ sign of the cross na kae. Nti mese, "In the name of the Father and the Holy Spirit, amen." Eti yɛsɔreyɛ ɛna posifoɔ no boa me ɛna epieɛ. Mesan meka me ho sɛ posi so ɛyi pressmen ba bebree ɛna mesan siiɛ ɛna mema address na meka kyerɛ ɔmo sɛ yes, NEC na ɛnde na sisi ano me, I still remain the chair kɔsa poma no bi nti ɛkɔ so nyinaa. Most of the press was watching, they were watching it. Eti mekaeɛ na mesan kyerɛ sɛ yɛwie, I am still the chair and leader of the Convention People's Party. We will do what is right. Never fear. But my executive that have resigned, meba na bɛda ɔmo ase. Ɔmo ayɛ adwuma. Yɛn nyinaa ehu adwuma a yɛn grantewa yɛɛyɛ, yɛhu adwuma a Iri Mambo yɛɛyɛ, Aisha, ɔmo nyinara ɔsɛ Kofi de biara ɔte tɛ radio so ɛɛkasa ma CPP. Eti sɛ ɔmo resign a, yɛasom. Na emu me koraa no, ɛyɛ yɛ Council of Elders ɛna constitution ama ɔmo tumi sɛ biribi sɛ eba a biribi asa abasa no because sɛ mekɔ consult ɔmo, sɛ mɛ consult ɔmo na ma consult ɔmo awie no, na yɛabɛka kyerɛ partyfoɔ no enipa a yɛbɛfa ɔmo ɛma mɛbɛboa ma party no ɛyɛ organisation yɛ bɛyɛ no, because organisation ni deɛ yɛbɛyɛ ne ntɛntɛm na yɛ resign na. Abusuafoɔ, wɔyi ɛyɛ Nana Akosua Frimpɔma Sapɔn Kumankuma a. wɔyɛ titenani de ma CPP amanyɔkuo no ne yɛtee ne nka. Nti wɔn ne Council of Elders a ɛwɔ CPP amanyɔkuo no mu na ɛka bɔɔ mu yɛɛ saa nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu yi. Ɛkyerɛ sɛ saa NEC meeting no a ɛkɔɔ so wɔ Kumase no a wɔn se National Executives no yɛapam wɔn nyinaa efisɛ wɔn brɛ aboro so na obiara nkɔ ne adeade no, wɔn se amfa kwan papa so. Kwasi Broni ka no sɛ due process no wɔnom amfa so. Nti motee sɛ ɔpanin Christian Yao Ziga a ɔyɛ Council of Elders Vice Chairman na ɔrekasa na National Chairperson de ma CPP amanyɔkuo no, Nana Akosua Sarpong Nkumankuma Frimpong na ɔno nso so rekyɛ ne nsɛm mu. Yɛnkɔ ɔma no so na seesei so ɔyɛ National Youth Organiser de ma CPP o, sɛ ɔnyɛ bio o, sɛ yɛapam no o, Osei Kofi, mennim ara. Yɛnkɔ na yɛne Osei Kofi Akwa nkɔdi nkɔmmɔ. Osei, Madwo ɛ? Na wo ho yɛ? Ɛmfa no saa, mo so ɛ? Awurade adom, me nso so me ho yɛ. Wo nua yɛ aboa ma nie. Na ɔsɛe seesei woda so yɛ National Youth Organiser of CPP anaasɛ wo so yɛapam wo bi? Ɛɛ, Livia Boga, ma menkyɛ na mentie atiefoɔ a wɔtie so mpa. Na menkae wo sɛ, sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛsom pa deɛ a, ɛneɛ sɛ asɛm no ba a, as asɛntwerɛfoɔ no, momma yɛntietie mu yie na yɛnkan mu yie ansa na yɛabɛto dwa. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, deɛ ɛdi kan no, yɛmpam wɔ biara. Tie nie, yɛmpam wɔ biara. Yɛkɔɔ National Executive Meeting, ana sɛdeɛ party mmara no teɛ, yɛbu akonta. Yɛbu akonta no, ana NEC members se General Secretary ne Chairman and Leader Akosua Frimpong Aboakye wɔn. Ɔsɛe. Ɛno na yɛn the other national executives no kaa sɛ saa asɛm no a ɛda hɔ no ɛno kwan so ara no no na mmom saa asɛm no wɔntwi wɔntwi a na aba ne ntɔkwa asie because amanfoɔ se yɛmpam wɔn amanfoɔ se oh ɛnyɛ hwee mfa bɔne nkyɛ wɔn. Nana Akosua Frimpong Asafo Nkrumah Kumasi Wakudwan akɔtoa Council of Elders ɛnom na yadeɛ na polisifoɔ abrɛ, sɛntwerɛfoɔ abrɛ, delegates abrɛ no, yɛn National Executive kaa sɛ yɛn yɛ resign. Tie me yie, yɛde yɛn ankasa yɛn ankasa yɛde yɛn adwuma ɛto hɔ. Nti the motion to set aside no ɛyɛ the National Organizer of the CPP ɔno ara na kaa sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛabrɛ Nanso so asɛ yɛ yɛkɔ akyi ne yɛba yɛn anim because of sɛ yɛsɛ yɛmpam yɛn nuanom no nti no, ɛneɛ saa deɛ a yɛn nyinaa de adwuma ɛto hɔ. Me Osei Kofi Akwa, National Youth Organizer, me na me second motion no ɛma adeɛ no gyinaeɛ. Na deɛ meka akyerɛ wo nie, deɛ di kan no, every national executive member a na wonim no wɔ CPP no wɔyɛ former, including Akosua Frimpong Asafo Nkumah Nkumah. Saa kakabensɛm a wɔyɛ sɛ ɔda so yɛ chairman and leader, Ɔsɛe. Papa Ziga wanyɛ a qualified member of the Council of Elders. Ɛtɔ so bio, Council of Elders no, wɔn twerɛtwerɛfoɔ panyin, yɛfrɛ no Mallam Isa. Enti sɛ Council of Elders pɛ sɛ wɔtwerɛ krataa de ba abɔnten a, ɛnyɛ Yawo Ziga na ɛbɛtwerɛ, ɛyɛ Mallam Isa na ɛbɛtwerɛ. Ɛtɔ so mmiɛnsa, sɛ Owura Ziga Ne werɛ fi akenkan a yɛka kyerɛ no sɛ per the constitution of the CPP party ma no executive council is the state Ɔsɛe. Ɔsɛe Kofi. Hello. Hello. Ɔ ɔ ɔsɛ me me mete wo nka. Enti seesei no ɛ Nana Akosua Sarpong Nkumah Nkumah a ɔreyɛ press conference, ɔne Council of Elders no binom ɛyɛ press Dabi, conference no. dabi, dabi, ɔnyɛ ɔne Council a Council of Elders no na ebire bi sɛbe baako a mmienu bi yare nti wɔkɔfa no so ma hwɛ akyire no ɛna ɛkɔyɛ press conference no. There are only two people. There are only two people. Eti ne sɛ bi a nipa dodoɔ bi na fi sɛ ɛɛ nneɛma nkɔ yie tɔ na na sɛ kasa fɛ na na kɛ wonni. Ɔsɛ ɔsɛ nti ɛba saa a mobɛyɛ ne dɛn? Sɛ ɔmo tɔ kɔ so yɛ ne sei a, mo nso so other executives no mobɛyɛ ne dɛn? Deɛ tie nie, deɛ tie nie, deɛ tie nie. Asɛm paa nti a na yɛsi papa na kwan sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Tie nie paa. Nana Frimpong Akoto Frimpong a ɔyɛ korɔmfoɔ. Me ne wo kasa yi, wawia party sika a asɛm no ɛwɔ court a me ne wo kasa yi. Yɛn yɛn disciplinary committee a ɛno no yɛ asɛm no nso ama disciplinary committee dadadadada central committee a me ne wo kasa yi. Nsɛm no nyinaa yɛ sɛ ɛmi tia ɛtra so kɔfa asɛm ba to ansa saa adeɛ no a ɔyɛ na kɔfa ayɛ a eti ne bɛka no nyinaa ne sɛ ɛna kwan na ɔka no yɛ fɔ atra ɛnɛ ɛfa nɛ a yɛbɛ tɛkisi si no yɛ interim ti IOC ɛna ntɛki over IOC fo no wɔasɛte wɔn adwuma a ɛnɛ fo no yɛ pɛ ɛtu fura no amɛka sɛ ti pɛ sɛ ɛna so. Ɔsɛ ɔsɛ wode wode ma memfa wo nsia, ma memfa wo nsia na nea moyɛ mo party no ɛmmoa. Ɔsɛ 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 sɛ ɔsɛ ɔsɛ o line no, o line no nni mmoa me. Jeremy. Aha. Abusuafoɔ, ma memfa nkɔmmɔ no nsia. Ɔsɛ Kofi Akwa ɛyɛ National Youth Organizer ɛde ma CPP amanyɔkuo no. Amanyɔkuo mu nipa kakra bi. Mo nso so da bia wɔadi two, wɔadi boy, wɔadi matimi, wɔadi wakame ɛna CPP amanyɔkuo no aba abɛduru nnɛ. Nti wei ɛyɛ National Youth Organizer, formal National Youth Organizer ɛde ma CPP amanyɔkuo no, Ɔsɛ Kofi Akwa ɛna yɛtee ne nka no. Wɔsi sɛ sɛ national executives no nyinaa no, obiara yɛ former. Kɔso yɛanyɛ saa na ɔkae. Wɔsɛ obiara yɛ former, including ɔno a ɔkasa no. Ɛsɛ sɛ obiara ni hɔnom a wɔyɛ ɛyi ɛna ɔmate interim management committee a wɔn hwɛ party no so. Yɛbɛpɛ wɔn akyiri kwan na yɛne wɔn adi nkɔmmɔ ne abusa wɔn ne wɔn yɛ wɔn party no ɛden o. Ɛyɛ asɛm o. Awusa yɛtoa so na asase a no commander na aguafo abrɛm mmarahyɛbadwani yɛ wɔ hɔ nomonyamfo Samuel Atta Mills, wɔne ɛyɛ Constituency Education Directorate wɔn aka abɔ mu a wɔn hwɛ sɛ haw ahodoɔ yɛ a ne mpɛ so asɔfoɔ ɛfa mu obi te sɛ nwoma sua ho nsɛnsɛm no, wɔn bɛtumi asi ano kwan ama no wɔayɛ yie. Ɛnam saa yɛ so ama ɔde nneɛma ahodoɔ a yɛde sua adeɛ, books, pen ne adeade akɔ akɔkyɛ adesuafoɔ binom a wɔn wɔnyamfoɔ yi akyerɛ mu sɛ Nyame anim nie, nwoma sua deɛ da n'akoma so paa, na anansɛm mu na nwoma sua hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ ape ɛwɔ ne mpɛ so asoɔ. Nanso so wɔhyɛ bɔ sɛ wɔde nneɛma ɛba abɛgu akwan mu sɛnea ɛbɛyɛ na nneɛma a ɛrekɔ akyewakyew ɛwɔ hɔnom nyinaa da fa nwoma sua so no ɛbɛsan so agyina ne nan so bio. Owura Francis Ɔbɛn, wɔno ɛyɛ NDC commander na aguafo abrɛm treasurer, mekyerɛ constituency treasurer, wɔno ɛna gyina mmarahyɛbadwani anan mu a wɔde nneɛma no ɛkɔkɔ kyɛeɛ na nsɛm sei ɛna ɔne nsɛmtwerɛfoɔ akyɛ. Honorable Samuel Amos, education, ɛda kɔ first of all, commander Tamil. Nti sisa bi, ofe ndagor, ɛne nda ɔdɔ kɛsɛm dɛ, exam na ayɛ ready. Nti mi na hand over in directorate. Ɛna ma asɛm kɔ dɛ, ɔmo kan sɛ education directorate. Ase na wɔn da mo hɔ no, wɔhwɛ ne yie papa because Ghana for lack of maintenance ne yɛ wɔn problem. Wɔhwɛ ne yie ama otum da edwuma wɔ dɛ odi ɛɛ mɛka bi ayɛ ase kɔ ama ma ase ase na wabɔ dɛ ma ɔbɔ ara nti ɔna wo ma wadafo sɛ sɛ biara o education hia biara no wobɛ no office fa wɔ dɛ hɔ di. Ɛno akyi no ɛna Public Relation Officer ɛde ma akɔ commander na aguafo abrɛm Education Directorate, ɔwura aka awie, wɔn nso so ɛbɔ onimonyamfo yaba so. Abusua no akyi no, Madam Mercy Akualisa, wɔno ayɛ commander na aguafo abrɛm Education Director, wɔno nso kasa a ɛda MP no asɛ papaapa kyerɛ sɛ wɔda ase a ɛbi nsa mmra bio. Afe bi bae, mebae nkyɛe a bɛyɛ dɛ ɔno ara na na waba abɛsra me wɔ fie ma me ne no atwetwe nkɔmmɔ. Ma me education, ɛfa education, nneɛma a ehia yɛn ne ade. Biribi a ɛwɔ sɛ mmoa bi a ɛwɔ sɛ ɔde boa me biara. December rɛ, ampa ne ampa, ɛnnɛ da dua yi a, mahu sɛ nneɛma a yɛbisae nyinaa, enti nnansa yi ara na mede. Ehia nneɛma bebree, yɛ schools. Abusua mofa nkyɛ yɛne no mu retwitwa si kakra Madaroma Madam Mercy Akua Lisa ɛna yɛtee ne nka no 21st Clinic no yɛkamfo de ama wo wɔnom yɛ sciatica expert papaapa yadeɛ nkaeɛ nyina da wɔnom hwɛ wɔn wɔ laboratory centers scan ne ade wokɔ a wɔn bɛtwa obi ama wo ho atɔ wo Kumasi yɛwɔ Ɛhwɛ Overseas Junction yɛbɛn Alpha Radio wɔ Boase nso yɛwɔ Council Quarters Court Junction Nkran Dɔme Market na wobɛhu yɛn Sunyani Nkoranza Techiman ɛhɔ nyina da yagye adwa. Yɛ branches no dɔɔso 15 branches ne akyire yi. 0540 311 311 0540 311 311 Three Herbal Centre yɛne yɛde Three Cocoa Capsules kooko masete aduro no de aba. Ɛtumi sisi yadeɛ kooko ɛna afei ayamtim. Ayɛ ahyɛ no so sɛ ɛnyɛ den ara a Christmas yi wobɛwe nam Wobɛbobɔ dompe mu anhwɛ a na wo yam akɔ akɔtim. Enti wohia Threacoal capsules, kooko masete aduro no. Wo nananom a ɛbɛyi wo yam kamakamakama paa ama ho atɔ wo. Yɛnkɔ Akwanak Herbal, Adane Herbal, Misty Herbal, Epidank. Anaa yɛmfrɛ ahoma yi ɛ, 0546 107 107, 0546 107 107. Mizo drink ne 5G nso taa yɛn akyi paa. Yɛse sɛ wopɛ anonɔdeɛ a ɛte apɔ, ahoɔden wom na apɔmuden pa wɔ mu a, ɛyɛ Mizo ɛna 5G. Hyɛ no nso sɛ werɛ no, guarana wom dada, grapes wom, ginseng, green tea, ɛna afei grapes fruit ne nyinaa da ahyɛ mu ma sɛ twom. Ɛboa nipadua no, nkwadaa nnom, panyin nnom. Yɛn Nti wodu nyinaa adwamaa yɛ so baabiara atiesom na wo pa. se yɛtɔn a na woatɔ bi anom. 0246 270221 0246 270221 Abusua yɛn home so tɛw, yɛba a deɛ aka akyire ɛne dɔso. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no a ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔn yɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonone, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa, Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no, na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa Akyɛdeɛ, Yaba oo yaba, Sompa Akyɛdeɛ, 2023 Bible sɛ, Nyamesom papa ne sɛ obi rekɔhu nyanka ne awisiaa mmɔbɔ. Ɛno nti na Sompa 93.1 Kumasi, Sompa 90.7 Nkoransa, Sompa 98.9 Sunyani yɛaka abɔ mu sɛ Buronya yi yɛbɛma nwisiaa ne akunafoɔ adidi. Na yɛn nko ara yɛntumi, agye sɛ wobɛboa yɛn. Enti sɛ ɛyɛ sika a, fa to ahomatorofoɔ yi so, 0598 55 98 02. Meti mu biem, 0598 55 98 02. Edin a ɛwɔ so yɛ Taa One Media. Buronya bosome ne da ɛtɔ so 21 na yɛbɛbɔ dwa tra daa, na deɛ mode dom yɛn no, yɛde ama akunafo. Mmerɛ a mebaeɛ, na me nsa rehyɛ me kutu, na mede sɛ ɛnnɛ mehyɛ hyɛɛ sɛ paa, ayɛ fɛ, moayɛ adeɛ. Na ɛyɛ a ɛno wɔbɛpɛ bi wɔakyekyɛ ama obiara anya bi. Nti Awurade ɔnhyira mo na adwuma a moyɛ no Awurade ntɔ so mpa ɛmu so na adwuma no nyɛ yie. Nti yɛda mo nyinaa mo ase. Sompaafo, ade a moyɛe no, Onyankopɔn firi soro mu soro abɔ mo aba so, ɛfiri sɛ deɛ moyɛeɛ no, kyerɛ sɛ ebi nsii da, sɛdeɛ ɛbɛyɛ sɛ mofirafira akunafoɔ, nnyanka, mmɔborɔhunufoɔ, wɔn a wɔnni bie. Twerɛ no koraa se, Wɔn a wɔnni bie no, deɛ ɔde ne biribi fɛm no, ɔde afɛm no ase. Nanso mo deɛ, mode afɛm ama no aboro so. Awurade ɔnhyira mo. Bible se, Deɛ ɔhu akunafoɔ mmɔbɔ no, Awurade ɔbɛhyira no. Sɛ mohu akunafoɔ mmɔbɔ yi. Awurade nhyira mo ara na ɔnhyira mo ara na ɔnyɛ mo kɛseɛ ɛkɔpem sɛ ɔbɛyɛ mo kɛseɛ paa. Amen. Na ɛyɛ sika na ɛyɛ ntoma nso a, wobɛtumi de aba. Afei nso, sɛ ɛyɛ nneɛma bi a ɛnsɛeɛ te sɛ ɛmo ne anwa nso a, yɛbɛgye. Mo a moyɛɛ bi afe a ɛtwaa mu no, emu adansedie deɛ, mo ara monim. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Abusuafoɔ, yɛmfa yɛn ho nhyɛm na Proposi Prempeh Obuadu Pɔnkɔ mu, yɛn Nyankopɔn, ɔbɛyɛ wo yie. Sompa Akyɛdeɛ 2023 Akunafoɔ ne Anyanka no nso, wɔbɛdidi.